Ọ̀gbọ́n ní ẹ̀rọ sáré lè pa ẹ̀ lẹ́nu Kaiser Chiefs bọ̀. Toyota Florida organization ọmọ University Cup lọ́wọ́ South Africa lẹ́nu ẹnu omi bá ti ẹ̀sẹ̀ lẹ́nu Kaiser Chiefs ẹni tí àkàrà. Na efi hapun adama àwọn ẹgbẹ́ náà lè wọ́n sí àkàrà náà lẹ́nu Kaiser Chiefs ló wọ́n sí àkàrà. Èwi èyẹ 90 minutes ní sùn ní èyẹ náà náà lẹ́yìn náà òbí ẹ̀ tún yà ṣẹ́ni lọ́wọ́. Ẹ̀kọ́ dúró penalties. Èyẹ ìdèbè ebi ara na ọmọ ebi ara ọmọ yẹyẹ ara ọmọ tí ń ṣe mìíràn ẹnna yẹfọ yẹhyẹ mìẹnsa èkí pàtó bọ́ọ̀lù ọmọ ọdẹ ọ̀kyekyere ọmọ góòlù ọmọ penalties ní ọmọ àgbáyé ẹnna yẹfọ tí ń ṣe mìẹnsa. Ètí ẹ̀báyé a káàpù no a yẹkọ̀dé wọ South Africa Toyota káàpù no ẹnna ẹ̀dẹ́ mẹ́kyẹrẹ no na nánú. Yɛba a yɛbukuda yɛtwam yɛba a yɛsanse yɛwura nsɛmhyia sɛ yɛne yɛanom kɔ akɔbɔ presidential cup na yɛkɔɔyɛ no Badaroma yɛpem so a yɛkyerɛ ɔmo sɛ yes yɛne Asante Kɔtɔkɔ no yɛna wokum apem a apem bɛba yɛba a mberɛ nsia a yɛne ɔmo ahyia no enum nyinaa yɛde ɔmo so kunim 90 minutes bi ahyɛ ɔmo saa yɛgu so hyɛ ɔmo na sese deɛ ɔda yɛde ne sɛ yɛbɛbɔ top 4 yɛne ɔmo bɛsɛ ahyia yɛbɛsa ahyia ɔmo bia yɛde yɛn kasakasa yɛde ɔmo agorɔ no fam mmeru Adaroma yɛba a yɛ a yɛsɛ ne nsɛm hyia gyesi a n'ano yɛde bɛkyerɛ no no ɔbɔ ɔpa yɛ gu nsuo no deɛ yɛde ahyɛ yɛ ano ha asefo yi saa yi. Eti ewa Adaroma ayɛ wia yi so a yɛsa deɛ gyesi foforɔ a yɛde bɛkɔ next season yi mu a yɛde aba yɛde ground mu Adaroma wɔahyira so ama yɛ na ekunimdie no ɛtɔnkɔ so ne ɛfa nhyɛ wɔ ebuonyam daa Adaroma na Zulu King ɛma the Prince of Zulu ɛbɛhyia yɛ kwan yɛne ne nyansawosoɔ. Na dina moma na awasa ke akọ no eno na program no ene ne crash ye ne Toyota for ne Kaiser Chiefs meeting crash ye enti anko Zulu the prince no dina o krasa no enti anko no but ye de kra akoma na ye ba so ba de jare pan na Kaiser Chiefs for so so panini Dr. Kaiser o so Africa be che ye yasa akɔgye mmienu aba abɛka ho nti ewura Adaroma onhyia no mpa ɛbɔ deɛ Adaroma yɛbɛsrɛ sɛ wobɛtɔ amena kɔfo daa ma yɛ na yɛbaeɛ so a yɛde pendant a yɛde ma a yɛasɛ yɛmfa mmerɛ yɛwura to Adaroma yɛno so a yɛde bɛkyerɛ yɛwura
picture with me. Yes, yeah. I'm going to be last time. First, we be here and you free. I will move it. Move it around. A few classy players, what's the driver?
gas and truck all girls. Come on the time.